Asutaure ho na betoja Kpong dam mpanyifo abie na enso ni bi esne akono akoma brante bi a oye Chinese this year ni fie no eye be se aduanan mu honom Nenti Adom Kasee insa kan ene se China ni de hye bi ato na no mo ase do ewe Asutaure wabra pondam no ebufa so na China ni de hye se wo kira enche kura obenya finhia no aduanan na de nam so a ema ne hwere ne nkwa ene se okoponde so ankoko yina ma fofi antoata na bransi no fa no anche na sa twen wede ne beto kwanjen enne nam so a ema kromafo ne hunu no assemblyman wo honom Jonathan Kwabla kire mo no sei ena okan. Let's say around 10 a.m. and information say obi wo insunu ati e make call ho no any police for no kra ekọ no na ampa na eche no na nipa no ya obroni Chinese ni but your name ne din the be often so obi antimi na no kra pa mutimi nya ne din ne yentimi na wo hwe no a wadi mfie be sesen. Oh, there's between 40, 45 when you and watching the munya ubia because in say so near say a ira bro so munya ubia sa bi o ye apart from